The month of grace and judgment. Grace and judgment. Grace and judgment. I can't just say Bosuma, the month of quietness, the month of grace and judgment. Sabosomu Kruya Wuremi, Wofeno, the month of Bosuma, Wofren say Manasseh Bosom. Is somebody here at all? It's the month of Manasseh. Month of Manasseh. May you receive your month of Manasseh in the name of Jesus. The ultimate of blessings in the Bible is the blessing of Manasseh and Ephraim. I say the ultimate of blessing is the blessing of Manasseh and Ephraim. So this is the month of Manasseh. May somebody receive that month of Manasseh in the name of Jesus. I practice what I preach. Na mejedi ababula ka kire me no eno na me de yemadwuma enti me be me de Manasseh nhyira ahyira me ho Manasseh na Ephraim nhyira ene nhyira so nhyira nyina emra wo so Yesu Kristo de mu. And that day mijidi asori na mawurade adom so nte anwanwade enhyira ene nkoso ena mede betu anamon bosumi yimo kosi afia wieye esansa urade ahye dwuma pase ewo mimu nti wode bekọ wieye pa ansa na bosumi ye wo mene mawurade adom so ebeye kese ama matamfo asi wontrase matamfo mompa baabi nyina esansa urade fobuo abamoso na urade mudie aye mechefa Kristo nti amen. Yo ane obuboda yinso ye de uma ehye wonsa wa wo yo no kwafo ne ye de uma ehye wonsa obi biara owa ha awaye papa bi na akowie ne bone ene de yesrew se ma onsenkyereni enya dwuma obi biara owa ha na papa bi awie ne bone awrade sokyam ni nkatabuo mu na beboa no awrade yensenkyereni ma wo ma ne den obi biara obi di bone tua ne papa soka awrade ma wa odom entosa ni paneso awrade ma onsenkyereni tosa ni paneso awrade ma wa ye entosa ni paneso ye wa kasama wo ma bosumi mu ma ye hu onsenkyereni bosumi mu ma ye hu onsenkyereni bosumi mu ma ye hu anim tewo ewo Yesu Kristo tinimo. Ewo Yesu Kristo dimo bosumi yimu obi biara owa ha na ni nhyira bia ka ewiem se nhyira ne ya ware ye gima wo ewo Yesu dimo se nhyira ne ya dwuma ye gima ewo Yesu dimo se nhyira ne ya asekyere masumdwa ye gima ewo Yesu dimo se eya akwanti o me gima ewo Yesu dimo ono awurade ehwe ehira efrisoro ankam baby a wonnam bia no omanemre mu pepepe ewo Jesus Christ dimu amen. Sarah and awurade umma bin ma yede mro ye aye woni padua sane won tumi nkoso ntu anamon sane awon koso enye yie sane awon hira enkoso na di won abrabom no sane pa no awurade hira no mayen awurade hie wadom gune so mayen awurade sane no mayen awurade jine firi mo mayen awurade jine firi mo mayen obi adem ro ye pa atone so na okwa animu na osansan na ti no awurade sane no mayen awurade sane no mayen awurade sane no mayen ubabia na okoso sabrabo mu na prekope adwuma na sei na adwuma na sei na adwuma na sei
na ninguase aba ne so na ninguase aba ne so awurade ani onyame ntɔ so baabia wo bia awurade ani onyame ntɔ so so wo dem wa so wo baabi na wo tie yɛn no awurade ani onyame ntɔ so awurade ani onyame ntɔ so awurade ani onyame ntɔ so awurade nhyira mmra wo so awurade nhyira mmra wo nsam bio awurade nwosra mmra wo nsam bio yesu kristo Nazareth ne dinmo yesu kristo Nazareth ne dinmo awurade adom enka wo amen. Mama enye nhyira wo nhyira nyame manfo monko ewo Manase nhyira mu monko ewo Yifrim nhyira mu onu nyame a waye adom ede ewura bosumi mu no oni manim ombokwa apete mamu nyam betum na besibia onfa mamu munhyira ka nyina onye mamu na onye aboforo nso enhyira enka mo ho Yehowa nhyira mo no hwe mo so Yehowa onto na mitem na ondom asabawrade ma na ni so mo so na omam na asomdwe no mo man fa wrade asomdwe nko amen. O rabbit ya in one so Nanim Shresa no Pansuma Abo for Tony Westia Also Sonina O rabbit ya in one so Nanim Shresa no Pansuma Abo for Tony Westia Also Sonina Rakotono Now he did that so one friend so wawa Adia ni nara so too far Papa o my sila Sarah family cherubim One night Oh, Erade Mahuadin Medo Erade Neme Botang Nema Bankase Neme Jeffo Minyankopon ne me botantima me gwan kotua no me chen ne me nkwaje aben ma bang denden me so me ferade ono a ofata se wuyi na ye na waje me matamfo nsem owu hama bobare me ho na osei beto me se osuhwem asamando nhama twa me hu kontonkron owu afiri behia me ma hunyira mu misume frɛ ewurade onyankopɔn na mitie mu frɛ no ɔte mene na asɔrefi na misu a misun na nim no kodu na sum ɛna asase hihimi na ɛwosowe na mepɔn nyina so popoi na ehihimi efisɛ nebu ahuru hallelujah. And I know pension the radio say Emma Ebusuafo and Yenmu Eshia Ewo 97.1 Okuma Radio morning devotion. Your friend Anidaso Bere Friday weekend prayer session. No pay a house a Twumhene Memorial House away Akuffo Road. Akropong and Okuma 97.1 Ewo. Aha and Onyankopon nsa Onyankopon basa Onyankopon adom Onyankopon ne ho kronkron enam nitumi so eda na domadi ewo etiefo nina sitenemu anopai won kronkron na nitumi adi ewo woso ewo Yesu din mu amen amen ka se jumedi ekoso ewo Facebook YouTube Twitter Instagram oho nyina ebeti Okuma 97.1 enka Facebook ni YouTube ni Okuma 97.1 na Twitter ni Instagram ni @Okuma 971 Eradi nhyira mu nyina Eradi nhyira bibia na no peya muni yen ahia ewo Onyankopɔn tiatefo yi abenwa ase no nto na nim nkyerɛw ye ba be bompai Bible say etwa sɛ nipa bompai da a womre etwa sɛ nipa bompai da womre na 1 Thessalonians 5:17 1 Thessalonica for humanity enum titem dunson Thessalonica for huma edikan no tienum titem dunsom ni se munyai mpai boda
na wokan Matthew chapter 25 41 o se monwen na momompai na manko sohwem monwen na momompai na manko sohwem monwen na momompai na manko sohwem 2 Samuel chapter 22 David bompai 1 Samuel chapter 2 Hannah bompai Abraham bompai Genesis chapter 15 Abraham bompai Daniel chapter 3 Daniel bompai osi ewurade kyerɛ yɛn niere kɔso ɔhene na bɔ yɛba bekum anyansafo ni nyinaa entafo ayifu yɛbekum wɔn nyinaa ɔhene dae a waso man kyerɛ mase na man hu dae ko a mesoe na man fa ntiase amama ɛne mekum nyinaa entafo ayifu ni so ɔhene da bi edi obi mi ɔhene bi a mi so obi saa asɛm ni bi da odi ka dae ne kyerɛ ne yɛbɛkyerɛ wase ɔhene ni si da bi dan na yɛbɛkyerɛ sɛ mo betumi akyerɛ mase mekɔka dae ne kyerɛ ma mobɛtumi atwa atoro na mode amadwene afefa ho nti monka dae no nkyerɛ me na mehu sɛ mote dae no ase na Daniel kɔbɔ mpae anɔpɛ wobɛbɔ mpae Awurade bɛda ne ahintaw adi ɛwɔ Yesu Kristo din mu enti nyame nhyira wɔ anɔpɛ yi ɛwɔ ɔbɔ adeɛ yi ahengua anim a wowɔ ɛyɛ ka sɛ ɛyɛ the God of 11th hour miracle onyame a ɔyɛ nsɛnkyerɛnne na ɔyɛ nsɛnkyerɛnne na ɔsan yɛ nsɛnkyerɛnne biom na nyame ma ehu sɛ ɔrekasa Awurade nkasa ma wɔ n'anɔpɛ yi nea wahu nea waso dae na obi aka kyerɛ wo nea wabu hu wɔ ho no Awurade ma ne mpaebɔ yi adɔm ne mpaebɔ ahoɔden ne ho kronkron tumi ntwumfa ne nyinaa so ne mu nkam ne nyinaa ɔdomfo ma adom ntɔ adom so ma wo bosumi a yɛreka adom ho asɛm yi onyame ma adom mɛsra wo Awurade ma adom nsan wɔ wo so Awurade ma adom ani wakyi adom hyɛ wɔ atade adom mu ebuapon adom kasa wɔ wo so adom kasa wɔ adwuma so adom kasa wɔ nipaduam adom kasa wɔ aware so adom kasa wɔ nyame dwuma so adom fi adom so ntɔ wo so na onyame ma wo huam adom Awurade ma wo nti adom nka Awurade ma adom hu ha ntwa wo ho nsi adom nti Psalm 18 enhyira bia wo bia ɛnyɛ wo kyɛfa adom nti Psalm 18 yedi bia wo mu bia ɛnyɛ wo kyɛfa adom nti onyame nsa ne nanumunyam eniwachi adom nti nya wakan emre mu adom nti nya numere obebue wanu akan enye ho adom nti nya numere obeka no Awurade memre mu Psalm 18 anɔpɛ nyame nhyira bebree wohwɛ ne nyame ayɛ ma ofiti January fiti yefi ɔpɛpɔn bosom a ɛwɔ afi mu ase na yɛba bojifo aba benim yaba oforisuo yaba ne yabedu November bosom ya onyankopɔn wayɛ bi nyankopɔn wayɛ bi abusafo onyame wayɛ bi Awurade ayɛ bi wayɛ ni bebree enkwa egyina hɔ ma ade ne bo yɛden enkwa ɛyɛ ade a ne bo yɛden ɛsen ade bi awɔ asase so sɛ wo nkwa rehwere na sɛ wotua sika na wode bɔ ho ban na wode sɛ enkwa bo yɛden eti sa no pɛ wo wɔ nkwa na wo bo yɛden sen ade bi ɛwɔ wiase onyame nhyira wɔ anɔpɛ yi na fa saa enkwa no Bible sɛ momma nea ɛhome nyinaa monyɛ Awurade ayɛ ɔbɛntin yɛ Awurade ayɛ asɛmɛsi yɛ Awurade ayɛ krakye yɛ Awurade ayɛ ewura yɛ Awurade ayɛ menua Barima yɛ Awurade ayɛ onua bia yi Awurade ayɛ anɔpɛ yi ma wayɛ yi empagya ɛwɔ Awurade anim ɛtɔ da bia ne yɛbu mpɔmpɔn hwehwɛ yɛn ho ne yɛhwɛ nneɛma bi na kyerɛ sɛ yɛde yɛn adwene bubu na yɛyɛ comparison and contrast yɛ compare ne yɛ contrast yɛhwɛ na asɛmɛsi de woyɛ saa deɛ wasi da bɛka akyi na mmom wohwɛ wo ho sɛ sɛ ɛkɔ den na Awurade ayɛ me den den na toto me a anka ni sɛ mete ase nanso Awurade adom nti meda so te ase den na to me a anka m'anim de gu ase nanso Awurade gye me fi mu. It is enough to say that God I thank you ɛna no pɛ yɛ mo akɔ aba kɔso aba ɔdomfo yi ahengua nim bue wano anɔpɛ yi bue wano mɛmmɛ nyɛ w'ani ha bue wano na kɛsɛ Awurade meda wase ma bosom ɛtɔ so du baako a wode ama yɛ bosom ɛtɔ so du baako ɛna anɔpɛ yi ɔdomfo meda wase
Yesu Kristo dinemu, Yesu Kristo dinemu, Yesu Kristo dinemu. Ora medawasio, Papa Yesu medawase. Oso na ukura, oso na ukura. For the 11th hour God of miracle, the 11th hour God of miracle. Onyamia. Adomni mobruhunu asenema. Onyamia adomni mobruhunu ewurewura. Onyamia adomu fini se mobruhunu wonenim. Oyo mobruhunu fu oyo odumfu mobruhunu fu odi adomu ma. Yempa na kayensa mfata ede poni yefi. Nadia betum pempe suya. Ya umaye kenyina ne se odumfu ya dawase. Apesu ya dawase. Ora ya dawase. Juna se jiwaye yi ampa wose na ofata. Abrini dom biara wose ya dawase. Efso yeni ama foforo wa yenga brabomu. The shafi asifi from 1st January. Mpo wa ma yare bi wa mo wu bi wa ma bibi bi ambeto yenso an hayo. Wa ma bibi bi ambeji yenkwanfi yense. Wa ma bibi bi amaya nkafa ko. Emo ninyine mo hwe yenso. Ninyine mo dumbu ayo. Ninyine mo ne yentina hoda asumdie mu dia. Nano penya o maye kanyina ne se. Ora da wasiu. Papa Yesu ya da wasiu. Ora da wasiu. Adonfu ya da wasiu. Ora da wasiu. Pempen so wodo wo ma Look at your life. Consider your life and say, God, I'm grateful. Lord, we are grateful. Lord, we are grateful. Usen alfata wampo enawo wa wasamye anini amen wa oka ebe mo sha ejina ampa yen na kapapa Yesu yana nka Yesu ni fasupi yana nka yen san fatampo se yaba wa hingba nenim usen yen papa mpo ti san tuma go wo nim anso ebiri ni dom biara wontu ayen bone soka na momufri wa tomu editoya na sanope o mayeda sotias na mojare die mrefusania yada wasiu ora yada waswati Papa Yesu yada wasi ora yada wasi odonfu yada wasi okatechi yada wasi okronkroni yada wasi ode jasofu penyi enano pe o ma yada wasi mebusuano yada wasi titiro mebusuano infi bebre ni ode busuan ibetu Papa Yesu emu tokwa emu how emu menteme ho ase ninyine mo da so kura yen se busuan ninyine mo da so hwe yen so ninyine mo wenja yen da ebra na ka bombi ta yen ni me wo se yetum ebra na ka yare bia wo se be boy yen ne de yen ko ninyine mo otine wonsa eniti e kase ya da wase so Papa Yesu free abetmena ye bebi ane woni bebi ayedia ye kase ye wase dan kuto ye kase ye kuto na kan ye crowd ye odini kese ye peja odin ye tuntum pa what dawo to eti akire ye you ampa wa ma ye hu se ye ti woni ye nenam hu se ochemu nsumo ne nenam ampa wa ma ye hu so do enu ti ye da wo so ase afini munyina ye ko ye ba ti ye no ye hye ebi ko di edini wi owu ebi hye edini wi owu obi put fie mpo a wan ko baabi nso at the end no owu na be fa no na se ye da so ti ase na nye juma surunku bi ne ye ma wo na se ye da so ti ase na nye ya ho ofa surunku bi na se ye da so ti ase na nye ye juma surunku bi na se ye da so ti ase na nye ka safufuru bi ayeka ye kan se ye da wase ewo Yesu Kristo dinemu ewo Yesu Kristo dinemu ewo Yesu Kristo dinemu ewo Yesu Kristo dinemu ewo Yesu
Kristo din mu adonfo yɛda wasio owura yɛda wasio owura yɛda wasio owura yɛda wasio adonfo yɛda wasio owura yɛda wasio owura yɛda wasio papa yesu yɛda wasio owura yɛda wasio adonfo yɛda wasio owura yɛda wasio ewo yesu Kristo din mu adonfo mada wase wate papa yesu yɛda no pe yɛda wase wate owura yɛda wase yɛda wase yɛda wase yɛda wase yɛda wase wosana mama opare ayebe eni abusuafo yɛda wase yasi de yama se wa papa yesu wo tan weekend owura wa wo tan se yɛrekɔ ha ma wo tan yɛ se yɛrekɔ tama ni ma wo tan yɛ se yɛrekɔ yɛnia ɛnsɛn fata wo twi yɛn efiri ho wa afi ne mu nyinara wo da so kura yɛ na ne dan so da so kura yɛ wo a wo ma yɛ nkwa yɛ home mframa mpo yɛ ntiaka yɛ ntiaka mframa yɛ ntiaka wo ne yɛ kase yɛ da wase wate wo ne yɛ kase yɛ da wase wate yɛ da wase ma ebusua yɛ da wase ma asafo yɛ da wase ma ejuma yɛ da wase ma nafo no wo ne yɛ da wase ɔdomfo yɛ da wase yɛntumi mfa wase ta nhyɛ yɛ mu ta yɛntumi mfa wase da nti ta yɛmu papa yɛsue yɛyɛ ka nyinaa ne sɛ aseda nka wo din mu yɛyɛ ka nyinaa ne sɛ ayɛyi nka wo din mu yɛyɛ ka nyinaa ne sɛ ntontom nka wo din mu wɔn mpo ɛna yɛbɛtumi de n'atoto ho obi biara ni hɔ wɔn mpo na ɔte sɛ wo deegya sɔfo panyin ampa wo te wo hene owura kɔso ate wo hene wate papa so te wo hene wate anɔpɛ te wo hene wate ɛnɛ anɔpɛ owura te wo hene ɛne ntoma yɛda wase yɛda wase yɛda wase yɛda wase yɛda wase antikristi yɛda wase yɛda wase yɛda wase mama Jessica yɛda wase yɛda wase yɛda wase yɛda wase yɛda wase yɛda wase ɔdɔmfo ɛna anɔpɛ yɛda wase ma yɛn etiefo yɛda wase ma yɛn asa yɛda wase ma yɛn etuma yɛn namfo yɛn man yɛn ku ahodo nara yɛkase yɛda wase yɛkase yɛda wase yɛkase yɛda wase yɛkase yɛda wase owura yɛda wase wate papa yesu yɛda wase ɔdɔmfo yɛda wase ɛna anɔpɛ jiwo na ase jiwo ayɛ ji ɛna anɔpɛ jiwo ntontom wate sɛ wosana ɔfata wosana ɔfata wosana ɔfata mpo ne ebetumi de n'atoto obi biara eni hɔ obi biara eni hɔ ehwɛ nnwom ma na papa yesu wama yɛate ase sɛ wogyi yɛn efiri atamfo sɛ wosanto yɛn mpo yɛ atamfo yɛn owura yɛkase yɛda wase papa yesu yɛkase yɛda wase owura yɛkase yɛda wase owura yɛkase yɛda wase wo a yɛ abantenten ne wo wo a papa yesu yɛn mpotenten ne wo wo a yɛn kyifo ɛne wo a yɛn bantenten yɛn kwagye ɛne wo asakorade wo a wogyere yɛn firi owu kadomu ɛna nɔpɛ wo ne yɛda wase wate ɛna nɔpɛ wo ne yɛtontom wo din wate ɛna nɔpɛ wo ne yɛpagya wo din wate ɛna nɔpɛ wo na yɛpagya yɛsi wo din ɛsiw wo sɛ na ɔfɔ ɛsiw wo sɛ na ɔfata yɛntumi fa bibi ntoto ho agye wo kuto agye wo kuto nti ɛno ntoma yɛda wase owura yɛda wase owura yɛda wase owura yɛda wase bosome foforɔ a wama yɛn ɛnɛ de bebia wo de na nanka yɛn susu da efisɛ yɛkɔda a yɛnim ya yɛwɔ efisɛ yɛkɔda a yɛda sonfo na mmom nhome gu yɛn mu woma ade kye yɛn yɛkɔ atwuma so a wohwɛ yɛn so yɛn na yɛdi ɛhyɛ wɔn nsa yɛn anamontu yɛn ntade hyɛm yɛn didi mu mpo yɛn kasa mu kasa bi a obi kan de ne ko na mmom yɛn de yɛda so te ase yɛda wase yɛda wase also aw awurade ma ahoɔden awurade yɛ me botan ne ma bankɛsɛ ɔyɛ megyefo abusafo yɛre bɔmpae anɔpɛi sɛ awurade a wakora yɛn fiti January besi busumi November 3rd November awurade a wakora yɛn afi saa bere na besi ɛnɛ onimiri ntumi nyɛ kyinye sɛ ɔbɔnefo na ansɔre wɔ wo so ɔsɔre 1,000 times and more nanso onyankopɔn nsa edi nkunima ma wo abusafo yɛre bɔmpae sɛ
onyankopɔn asɛm onyankopɔn adom Psalm 18 ɛne yɛgyina so abɔmpae yɛde bɔmpae sɛ awurade ma adom a ɛboro so mɛtɔ yɛn so awurade ma adom a ɛboro so yɛde kan ka kyerɛ sɛ bosome ɛyɛ month of grace and judgment ɛyɛ adom ɛne atemu bosome adom bɛtɔ yɛn so na atemu akɔ ne yɛn papa so wode bɔmpae sɛ awurade bosome yi awurade kɔsoara na ma adom kɛse bi a mehwɛ kwan ɛde ayaresa adom kɛse bi a mehwɛ kwan ɛbɛbua pon adom kɛse bi a mehwɛ kwan ɛbɛsiesie me adom kɛse bi a mehwɛ kwan ɛbɛma ma asomdwe adom kɛse bi a mehwɛ kwan ɛbɛbia bɛsiesie ma aware bɛsiesie me ministry ba bɛsiesie me awurade anɔpɛ me bɔmpae ahyɛ adom saa adom yi adom mɛdom me ma adom mɛdom me wode bɔ saa mpae no awurade mfa adom mɛdom me awurade mfa adom mɛdom ɛwɔ Yesu Kristo ɛna no pe papa Yesu ma ya samba weni esere weni ma tom papa Yesu ampa wasɛm ama ya te ase wɔ Yohane nwoma a ɛdikan ti dunum ne dunsia sɛ papa Yesu sɛ wobɛtɔ yɛn aboro so na wobɛma w'adom abɔ atom so ama yɛn ɛno nti nea yɛsrɛ nyinaa ne sɛ ora adom yɛn w'adom yo ora ma w'adom bi nkasa ma yɛn ora ma w'adom bi nkasa ma yɛn ora ma w'adom bi nkasa ma yɛn ɔdɔmfo ma w'adom bi nkasa ma yɛn okediafo ma w'adom bi nkasa ma yɛn okokoroko ma w'adom bi nkasa ma yɛn deja sɔfo panyin ma w'adom bi nkasa ma yɛn ɛsɛ sɛ adom ne nka ho a papa Yesu yɛntumi ɛno nti kasa ma yɛn Yesu Kristo din mu. In Jesus' name. Yegusu awon pai bom ye bompai ye bompai or message back home ayere bohum pai ye bompai etia daisu biara ede nimguase daisi biara ede nimguase daisu biara ekura yarimu daisu biara ene yare nenam dai biara yasua ene osai nenam dai bia obonefo no epushi se odere toso na ode asewo ye bompai wo Yesu dim na no pay ye bompai no pay e wo Yesu dim ye bompai e wo Yesu dim Yesu Kristo dinemu Yesu Kristo dinemu odonfo ma ye kwaso abompai na no pay ejaya nkura ejaya sabi papa Yesu ye bompai etia dai supiara enfi wa safara dai supiara de nimgwa sebre nipa dai supiara ede ntawantawo ba awarim dai subiara eden tokwa obebusuemu dai subiara ema yentumi progress ye bompa ye etwemu Yesu Kristo dinemu efse wasema yeti asese nia ya chichire wo fem na wa chichire wo soro na se nia ya sane wasase so na wasane wo soro eno ti ye chichire dai biara eno ti ye chichire dai biara nsem fata eno ti ye chichire dai biara nsem fata eno ti ye chichire dai biara do baby nyam ye chichire dai biara every hand to baby dai biara papa Yesu every hand to ye eno ti ma ye nya ye ho eno ti ma ye nte ye ho eno ti ma ye ntumi nko ye eno ti ama ye ntumi nya ye ho ye ntumi nte ye ho dai su biara papa Yesu se ya fina sha se ya fina fini se ya bosumi bimu a ya so eno ti ya kaya na ye yem hye ye eno ti ya kaya na ye ho tete ye eno ti ya kaya ye ntumi nya ye ho ena no pe ye twem wo Yesu din mu ena no pe ye twem wo Yesu din mu ena no pe ye twem wo Yesu din mu dai biara ya so mfipi pempemi a eta so ehante ye a eta so ehaw ye dai biara ya so ama ye ho tene ye ama ye ntumi nkɔ ye n'etuma so ama ye ntumi nya wo nim atom ena no pe ye twem wo Yesu din mu ena no pe ye twem wo Yesu din mu ena no pe ye twem wo Yesu din mu dai biara mfiri wa safwelade a ebe kyerɛ wo makwanpa a de wo mabe kompempen subi saa dai ni ye twem wo Yesu din mu saa dai ni ye twem wo Yesu din mu dai biara ayɛ yɛn sɛ yɛri wu ani dai biara ayɛ yɛn sɛ yare bia bɔyɛn yɛntumi nyɛ yɛn ho hwee dai
biara akyekere yɛtwam wɔ Yesu Kristo din mu nkwaso dae biara wo mba biara hyɛ ɛna no papa Yesu owura yɛtwam o ɔdomfo yɛtwam o owura yɛtwam o owura yɛtwam o owura yɛtwam o owura yɛtwam o dae so biara mfiri w'asafo Awurade a ɛredie nya ɛrehante yɛn ɛna no pɛ yɛtwam o ɛna no pɛ yɛtwam o Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din mu yɛtwam Yesu Kristo din mu yɛtwam Yesu Kristo din mu yɛtwam wo sɛ wonim adwen a wodwen fa yɛn ho ɛnyɛ bɔne na mmom papa nkutoo nti yɛnim sɛ nneɛma pa ɛfiri w'asafo Awurade nneɛma bɔne biara mfiri w'asafo Awurade no de yɛtwam wɔ Yesu din mu Yesu ho kwan bosumi mu Yesu ho kwan bosumi mu Yesu ho kwan bosumi mu ɛwɔ Yesu Kristo din mu yɛgusu abɔmpa yɛbɔmpa ya no pɛi yɛre bɔmpa sɛ Awurade adom Awurade de to yɛn so nti ne yɛ sane biara wɔ bosumi mu ne yɛ ɔsɛi biara wɔ bosumi mu ne yɛ akyirisɛn biara wɔ bosumi mu ne yɛ yarewa biara wɔ bosumi mu ne ɛbɛyɛ disappointment biara wɔ bosumi mu ne ɛbɛyɛ defeat ne failure biara ne ɛbɛyɛ retrogression biara ne ɛbɛyɛ stagnation biara ne ɛbɛyɛ akyirisɛn biara wɔ Yesu Kristo din mu wɔ Yesu Kristo din mu yɛbɔ mpa sɛ Onyankopɔn adom ɛntwumfa ne nyinaa so adom Awurade de dom yɛn bosumi ɛnkata negative ɛnkasa ɔsɛfo no nhyehyɛ ɛnkasa nti a adom no ɛmu kam so na ɛmu bu ne bɔne biara ne ne fu biara ɛwɔ Yesu din mu adom no ɛka mfi yɛn so adom no ɛyi ɛsan ne ɔhaw ne amane mfi yɛn so bosumi 27 days ɛwɔ bosumi mu Papa Yesu ɛna no pe ampa wo ne Nyankopɔn owura wo ne Awurade ampa wo ne de jasɔfo panyin Awurade me tɔw ɛne ti nam sɛ ɔtɔ Yesu ɛna no pe na Papa Yesu yimi firi adom mu ɛkɔ adom mu yimi firi adom mu ɛkɔ adom mu yimi firi amane mu ɛkɔ anigye mu yimi firi ɔhaw mu ɛkɔ anigye mu yimi firi atete mu ɛkɔ yɛdie mu ɛna no pe Papa Yesu ampa wo ne me bankɛse wo ne ma abantenten wo ne me kyefo Papa Yesu ampa wo yɛ me Nyankopɔn wo yɛ me botantim wo yɛ me nkwagye ɛno nti Papa Yesu tu w'ani hwɛ me ɛno nti owura tu w'ani hwɛ me ɛno nti ɔdomfo tu w'ani hwɛ me ɛno nti owura tu w'ani hwɛ me ɛno nti owura kasa me ho ɔdomfo ɛna nɔpe kasa me ho wate owura nɔpe kasa me ho wate bosome mu kasa me ho wate afei mu kasa me ho wate owura kasa ma me o owura kasa ma yɛn o owura kasa ma yɛn o ɔdomfo di ma yɛn o owura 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 di ma yɛn o ɛwɔ Yesu din mu ɛwɔ Yesu din mu ɛwɔ Yesu din mu ɛwɔ Yesu din mu ɔdomfo di ma yɛn o owura di ma yɛn o ɔdomfo kasa ma wɔn o owura kasa ma wɔn o owura kasa ma wɔn o bosumi mu ɔdomfo kasa afi mu ɔdomfo kasa ori ɛwɔ Yesu din mu ɛwɔ Yesu din mu ɛwɔ Yesu din mu ɛwɔ Yesu din mu owura kasa o owura kasa o owura kasa o owura ma nsa so owura ma nsa so ɛwɔ Yesu din mu nkunimdi ama yɛn yɛsere nkunimdi sɛ Awurade ma Ghana inni nkunim Awurade ma n'adom ɛntɔ yɛn so yɛbɔ mpae na wɔtwe awie abusuafo yɛn nuanom bi yɛn adɔfo bi yɛn yɔnkonom bi yi yɛsere Awurade hɔ adom yɛn nuanom bi yɛn adɔfonom bi ɛrebetu kwan akɔyɛ wedding bi engagement bi graduation bi programs ahorow yɛsoro Nyankopɔn yɛsoro Nyame nsa yɛsoro Awurade nsa osi yɛn mmɔ mpae etwa sɛ nipa bɔ mpae daa biribi a yɛyɛ bi asisi yɛbɔ mpae fa ho wɔnim de nanso yɛgyina mu abɔ mpae sɛ Awurade na wɔtwe awie dwumadi ahorow a ɛwɔ wɔ asɔre mu ɛwɔ wɔ nkurokuro so Awurade yɛsoro ne ɛbɛyɛ akyisan ne ɛbɛyɛ awerɛhosɛm de yɛde Yesu mogya siw ne nyinaa kwan yɛde Yesu mogya siw ne nyinaa kwan yɛde Yesu mogya siw ne nyinaa kwan yɛde bɔ
Sampaino, I was just to him. Yet use Muja, Esu, Radinfa, Aquantumunshira, Eston Maso, Omani Bambo, Omanatum, Omani to me, Enyakasio. I don't fall Papa Yesu, my other was. And the Kosua Bompire, Esra, Aquantumunshira, if you said Papa Yesu, now what you move, events, Yara, Yebeko, baby, Piara program, and Hodo. Baby, Piara, Yebetu Kangako, Papa Yesu, Quati, and Nemokan, or I want a fire, corner some fire, say Papa Yesu, why I am Pata, Yenimua Chiwedi. And it's a giant acquaintance in Russia on sack activities. Be a rebel so now what tree Papa Yesu, a jadi no addition, which I name Yanga bet in a free Beko Bepa, Raphael Cobra, Yanga Yeti Fimu, or Russia Yansu, Yanga Yabanan, so Kwan, Papa Yesu, Shayansu, Nayan one Bassam, Yanga Papa Yesu, Yabeko Gwepi, Yanga Yabeko School, Yanga Yabeko Jumana, what tree, Yanga Papa Yesu, Yabeko Shema, who do Piara, Papa Yesu, Shayansu, or Russia Yansuati, or Russia Yansuati, or Russia Yansuati, activities are Piara. The judge shall sour Yesu Christ within your bumpire. What don't start to Tiso? Maybe I'll be I don't start to Tiso say, Busumi meaning Kugu, Busumi meaning Kugu, Busumi meaning say, Busumi, my name was O bumpire the declaration, Akasegu also, Akasegu Maso, say Busumi, a radin slash, a radian hoarding, a radi to me, a radi bessa, Bekasa, favor, a month of grace, Adum Betomiso, Adum Bedimenim Kambusumi, Adum Moroso, the God that is abundant in grace, the God who is abundant in grace, will give us grace, will shower us with grace, will manifest grace in our lives, or the Adum Betuyenso, or the Adum Bedumuye, or the Adum Bechaye, or Radiatum, or Ye Madum, or Ye Madum, or Ye Busafadum, Ye Mayamufo, or Ye Adum, Yasafuma, or Ye Adum, Radiatum, Ubibuche, and the Pep, Radiadum, Sanimum, Abraham, Samedia Tumiti, Manina Adom, so Imam, Samedia Tumiti, Manina and Jason Kubi Imam, Samedia Tumiti, Manina breakthrough be Imam. Samedia Tumiti, Manina Kanko be Imam, Ewa Yesu Christo Dino, Ewa Yesu Christo Dino, locate us to God, let grace, let grace locate Dana, Madumunto Akropong, Enfa Sumde, Enfa Biakoye, Enfa Unitimra, Adumunto Yebushem, Enfa Sumde, Yodoni Biakoye, Enfa Yedin Punto, we are asking for grace. We are praying for grace. Grace for healing. Grace for breakthrough. Grace for open doors. Grace for enlargement and increase. Grace for manifestation. Grace. Aduma
pra mini me busia mini ma asafo mini me edwumayefo mini me edwumamufo papa yesu nsa me dia to me ti ma nenye breakthrough bi mami ma nenye breakthrough bi mami ma nenye breakthrough bi mami bibi biara ehu esiu wo se ye mpom na obepie ye bisa na de be maye na no pe ye ne bisa dini o ye na de sredini o ye ne bisa dini o ye na de sredini o ora ma ye dan papa yesu ma ye wasumge ma wa tum ndo so ma ye ye atum ko atum ye fi atum ko atum peja ye fi atum ko atum science edinga na ko bone fo ne dinim ye ora society ni ma ye odo society ni ma ye ora society ni ma ye nsa ye di atu ye ti nsa ye di atu ye ti ora ma ne tani atum ma ye ora ma ne tani musra ma ye ora ma ne tani ahotan ma ye ma ne tani nyansa ma ye ma ne tani tumi ma ye nsa ye di atu ye ti biara empase be ma ye wa brabo ye twem wo yesu di ne mo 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 nsa ye di atu ye ti let grace speak adum kasama ye adum kasama ye adum kasama oma adum kasama ebianum adum kasama ye yo ewade ma wadum enkasa ma wadum enkasa ma wadum ya de foforo ma wadum mbi inshira wadum mu adum so wadum fankunim de ba ye musum ya ye wo mu God of 11th hour my century ne and ma wadum so emra century ma wadum so emra ye ewo Jesus Christ de I will just take it for him. The radiasi, Busumi so the radiasi. Danasi. I don't fear that was 0205818748. Right, that was it. My God, man, I don't fear that was it. I don't fear that was it. I said that 0554667755. counting. Radima don't let And to me found to be Diara. And I don't pay a power send off at that. 97.1 Okuman Radio, morning devotion, Friday weekend prayer. Ye bompaye ewo Yesu dimu epeja enuanu nyina ye de nyina hye Raden sa se Raden kura mu weekend ye nuanu ma eyiye eda wanim Raden ka mu nyina no mama sumdwe ene ye ka hu nyina. Hello, yamu akwaba bokuma 97.1. Papa Anidaso Yesu Kristo mu. Akropong ni me flefi kwawu. Oh, nyabia, nyamisha. So ya nkasa ye mo pa. Papa Wednesday, me se me refre, me hunya phone ye. Kese me ye me ntumi ankwanete. Enso obonsamboa me tumi da me de mo boy. Then yes. Papa my friend Bible na me ni ojuntofo na ya agency me refi na adwuma ase se me som na te me via refi rade na refi Yakupon na and I feel so me bought to say the birthday option. Oh, beautiful. Bible me free the Masumo and no more so. And I'm a baby Amen. Jinasunia Bompai. Eradia Bompai, Pija Wafuna, your Bompai, the Wafuna, Yunia, Shon Sat, Fiti, Abetufuko. Erade non water pam say Erade Busumi, the God of 11th hour. The Busmodi Fina Jumasia, Fiasi ye, and Sani Adomontono, so Aduma Yedi, Aduma Yedi Yene Broso, Aduma Ebruni Pageneso, Erade non answer nano pay, and non answer nano pay, Erade Neba Odi the birthday or China Erade, or Sumi Wabu Freso, or Sumi Wonoso, Nanipa de Diabu Frame, Abe
nhyira ma bibi man nyina Erado de abofra yi aye nunyam hye ama wo Erade na wa ma wo nhyira ye kese ye de ni gyina mama mofra nyina de ni gyina mama obi biara otie ya no pe ya ne ba ho issue aye issue Erade wa ma wo nhyira ye kese ama mai ewo Jesus Christ amen asida Erade Yamo Akwaba Okuma 97.1 Anidaso ewo Yesu Kristo dimu Anope asedani edema Eurade Wat kasa wakasa chreya Na meko siara sre asumdwe Ema manfin kurudwe Ipa mocheo Sampa ibona brun nyinara na mombo mama Asumdwe etradi nyina sono Radin shebi nguma mfikurudwe yi Ayenga nije ewie paye no pay damashi asida Erade de mama Julie yebe boss empire no yere bom paye asira asumdwe ato Time growing in Akuapem growing so just Kristo dimu Erade mama social sa pani ni fifunya mama ya shira just Kristo dimu amen Yamo Akwaba yes yo yankasa hello oh wait to me Ninaso Yamo Akwaba Okuma 97.1 yeah yo But me sister any man if that Misha yankasa me de yamia se fia yamia hwe me me mma ne kuru so wo kwanso ko so a sele na me gine ho a na me fia se ya no pe yamia ka ne se me dana se me sra ne se obusumi a ke on share yenso of yencha ye be yare bi boni biara ye be ba yenso ye adwuma se ye sika sani apomudi nyina rade ne pengu mai on fi yencha ye fa ne na se emman yesu demo ebe bompa ma ya ebe bompa mo nya misha do so afa Erade bompa de wafuna ba wani oni ni kunu ne na busuafo Erade wa adom ensan wo wonso wa hodi ensan wo wonso utumi ensan wo wonso wo basa ensan wo wonso ewo Yesu Kristo demo Erade ma dance bosumu inso ewo Yesu Kristo demo ma dance bosumu inso Erade ni gye ma Akropong ne dachifu nyina se mo adom ensan wo maso na ma yenhira ewo Yesu demo amen Yamo Akwaba Okuma 97.1 Anidaso wo Yesu Kristo mu Papa nyame ishira mu wo mu kesi ya mu gusiara domu yen wo yedi Papa yesre se sabu suma ya wram onyankopon hwe yenso mene mabusia me mami kunu mimi anu mama no ne Ghana ha nyina yesre nyame ani mu adom ni ishira so nkosiara wo wa wo yen omo yen ho ba onye yensi otaifo na pamboni biara obesese etia yen onye yensim ne yemfa ne na ase ni de biara da sa ne yekotutu okuapomanso nyankopon sa so ma na adom enye kese ewo okuapomanso gedanya asidan kan Erade di nyame shapa onyabia ye bompai Erade won sa wa dom wa hoden wutumi ene yesero se enkasa ma Erade woni ye pija ye ni twewo se Erade kura wo mana oni awafuna ya kan Erade enya dance di sampa wu kura won na bosumi ye wura mu ne bosumi odi animu yi asna fi bekwa wi na wo ma dance di ye bebre na anuonyam hye ayekese wo maso na wo mabu pompon hwe wo echi wo makese nshira nka wodin da ye da wasese yi nso waye ewo Yesu Kristo odin mu amen nyame shira no nyamo kese so that's it
Yeah, hello. Hello, Papa. Yo. Yeah, Papa. Papa. There's a Muslim, anything you have to do, Muslim in that. Come on, Mr. Yeah, the right, that's it. Because it's a few Akuffo-Akuapem. And the second chance was our money. And then, I'm a quick idea to be here. Minimum, yeah, milk or the I'm saying, only what from Kakra. You said you need the encore for bring but yes, the radius is a yos wunium, a yos wunium, yeah, the radius, your bumpire radi, your cosada was a maoba, a radiano per Fredia dance, say, why yaman, I am a radia my bro, so they fasted and cosum Maunye Shira, Namaubu in Cosum Shira, and was Jesus Christ demo. Amen. Hello, Yamakwaba. Oh, went to me in the yeah, the radius. Yamakwaba, come 97.1, and it so, Papa, Anidaso Bere. Yamisha be braced over for no pay. Papa, I am Mary, Mandela Johnson. Oh, Mary, Yamisha. Mary, Papa, Yamisha, also, instead of winning, I was drama in my TV. Papa, Master Mr. Aka of Bosumba being not a Asia Ferry. Mr. Rattis, November, everything. I could see a fairy. A riding woman in a Gusiani. A quarter man, Dana man in a Sadamaya. We keep you remember. A riding when it's a woman, anything pay. A riding Papa Bompire, my name is Busia. That's a Bompire. Or don't fall. Nyame tumfo onsa ebrade nyina so ochemeso biara so ye nua bia hye onsa de ni ginamu ama ye nuanom ne Akuapem ne Akropong ne obusuafo nyina se ne da wo makoma so erade wusi ye maye ni kan wo erade ho na be maye ne yenkoma hwehwe erade dum ma na ma wo nhira ye kese wo maso bosumi a ye hwe odom ene atemu ma odom eni wo machi na ma wanu nyam kasa wo maso ma o ma entwa ye hinyum na yenka se erade wayo waye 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 erade 58 days ewe yenimu ma o ma dance di noso ewo yesterday mu amen yamo akwaba okuma 97.1 last caller pachen kamuso Bibia mitio na nyamisha Bere ode amoye me pacho me pese mona me bompai fa maware sem ho na me mask sem se rade kam ho na bia ni sha meji so Amen. Last caller, Bere nasu ba yenfa last caller kan ye mompa mamo. Yes, ye akwaba okuma 97.1 yenkasa. Papa, asunje inkamun so. Me dirati asse. Papa, me sembi ti radio ni. Na firi kwa bi wa ye Bere akaba ko. Me sere me so nko so nyam na ye sada e wo me. Abigail. Nyamisha Bere ye bompai. Nyamia o ye kesi, nyamia wo so, nyamia o ye kesi ye bompai e de ye nua bia hye wonsa erade orusua sero se erade fa wonsa to na ware so. Wonsa to na dwuma so, wonsa kan no one ne kunu ene ne ma ne na dwuma erade sa so na erade ye nua bia Abigail so e de asedare ma ne waya ma no ba ko aka no erade o ye mebro so. Ye koso adawasio erade ma emro so na bi nka so enkoso ene abusuafo nyina mbom nka se wo erade ne waye ewo Yesu din mu
Amen. Amen. Papa ya family. Mati Davinci Bere. Sylvia Moa, social media, Facebook, will say Amen. God, let your peace prevail in Amanfo, Akuapem, especially Mama Julie's family and the Akropong in the name of Jesus. Amen. Nana Yao Chumesi Subontin over UK. Also have mercy on me and let your grace speak on my behalf. Mariano Sekwansa will US. So say Amen. God's grace locate my entire family in the mighty name of Jesus Christ. Nana Yao Sandia baby say Amen and Amen to all our prayers. Amen. Thank you, God, for the gift of life. Nana Yao Subontin Chumesi Nyamisha. So yes, it's because of the grace. So I come against spirit of death in Jesus' name. Mama Gina will US. O say Amen. California. O say Amen. Mama Victoria Yesu, a wonderful intercessor. Mama Vic, Namisha, I say thank you, Lord, for everything. Thank you, Lord, for everything. Namisha Munina Busha for the messages Ibrahim, Facebook, Yakasi Namishamu. I had the mercy, I had the mercy. Yakao say, and made near revival. Near Yenim said, you may a touch. Evangelist Dr. Yabo Fedin Sari Kon Bibiara Numre. For a touch of restoration. Oh Lord, restore our fortune. Oh Lord, restore our fortunes. Ya bompa isre radia mamunina. Sena nyumre and ye 1 week revival. The week of open heavens. Eradin shall be brave. Eradin shall be brave. Eradin shall be brave. Eradin on shall be brave. Eradin on shall be brave. Yesterday, after Radia Dom Ama Ebusianfo, would see one adofo Minua Barima, Ado Akins, Eradin Kamuhuni Unianomuni, Berma Bohine, Eradin Kamuni now home, me and so me Minua, Bia Penhine, me anti Penhine. Mama Akosu ase wuku Nana Oforu Amanfo inresi himi Amanfo yesere radia ma weekend yi ni na Radin kamo en obi bia wodi se wodo for Radin kamo nyina ho mom ho ban no ma na dom no so mamo won so kwakoja aware ye soronko na ye nhira no obi kwakoye bia busumi na wotwi adom mfi adom so ne nta adom so na radia nhira ayekase kwasida ye kwakoda radia se eye harvest kwasida eye asida uje white udi si wo grace junction forobra na eradin sa enye kase wo so eradin shire ni wachi eradin kan ho na eradin mo ho ma na eradin siesie o no ma ne san ni nkuni ma o ewo Jesus Christo demo yedi ene anopa eminu abema Franklin amo Jos Aja Ofori Evangelist Great na no peishia midin the Reverend Nathaniel Kingsley Entsie ni aha na nyamedi yesi eradin kan ho ma wasida noso na pumbe buye amao Shanke Radidi Newton Matekwa Misha Mr. Felix Kwesi Akuffo Nyamisha Mbebe Radin Kamunyi na ho Kwakuba Nyamisha mo non Kamunyi na ho Mr. Mary Ede Abusafo Seviki Radin Kamunyi na ho Yabesi Shia Nyami Adoma Joda Anopa Ewo Okumai 97.1 Ma wefe nkoso na heya Radin Show bye bye.